a ya to di say wonsum di asechira ne say enye nipa ba akofo adwuma eye dom obi ade ne moa ne nsa ne bibi owo e de abeboa ne yetumi ye de akoye nim wonsum na woni bibi eye me kwaku afiriye e na me di dwumadi ho kyea me ne senti na odofo asechire wo mu ane say ya kan kasa ya tutu na jeje mu e na amamre ne amane enso a ye sinitira se to ho na niam bebiri koso a emfata na woni machimfo kasa wo se yenhwe mensei ti yenhwe mensei ti dwumadi ye beboa me yenyina suade ye tuma ye de akọ animu na ye nhyira ma ye nyina be dwumadi ye abebusem atosem e na kasa ko anso ye de ewo mu ti be mu wani age niam be wie peye dwumadi de bia na be ye nhyira de ama na wonim ye wo mu ni efiada ebe na efiase ye no onuma pa omiti aduasa ekono nsia pa omiti aduasa hia me watu ya hiti bi so na ni nyina mu yesi yenkotie adurumra ni nyina ne haban ya tu ahuru ni senti yentumi ni dwumadi bi se ya emwa mfiri baabi ma ti so wo ama no ne so wo Ghana ha tokuro baabi mu a wo hye no mu anso betuma so yasene ama yetuma kwa anim na ni gisema wo mu se me yempa ebofo mpanifo wo dwumadi mu nyina so yempa ebofo ti ye bebom pa ye mu adwatonde ne wabrabo aye nhyira ya wo hu kura se wo boa ye tu ahuru eninti bomode ne boa na dwumadi yi se ho pese wo boa hwe telephone number yi na me bobo ama me sro patuti yo wo bi enso aketewa bi enso ani fa so asem ne enko ye ne 059404447 me kabi a kire se de be ya wo 059404447 hwe boa ne be ye nhyira uduru amanfo so a no waka ya mo na refi ukuro mu hina ben so a wo yira yodwa bo ase etiniema bebire ho a eme ye yira enam sede yesi ye niema sifa na nsoso nya saa na wo se ye kono na ni nyina tura bi ho a ya na ya kwantuyo kakra ayetuye obi timi tu kwa afiri asantememu bank na memu obi fira kura pememu wa bank na memu ana na okọ meya se bi a okọ western region ho baabi ebedu baabi eno no aye ne ho se asede ebede wono kura de wonka akamfo okuo ho otuko akakra bi kwa amanoni bi kofu plane no oba na ne bibia agya borofo science ya na to so ezi ehunu se aboa bia ni soro wu a ne ntakara mafom de edi yenya a meka eye amanebo se obi a ya kan ni ye bi wa betena nkra ha na watu bata kakra na bibia sifie anase fa ne se wokọ fie kura se eja wokọ akosra wo maame wokosra wo famo na wokofre wokosra busun a waja wo mu wachire ne be ka se tenase ye moma ne nsuo ni ama nsuo ne ebusa se ekwanso de ewufire obehena ode hye adum ni adan ni se me de amane bode me de me nyaade se me koe na maba abrantie akani abrantie akani ababawa hunu amane bo wakofi a ya mo akonwa ni ama nsuo anom no etwa se otime bo amane mmea bibira ye bo amane etise ayi ase amane bo adai what is obi awu obusuani bi awu adofo obi awu ene wakọ ayi nanso akan mamu wunya chia pe na akotena se a abusua etu nipa edika abere nsuo nom ne asa etu nipa aba se yemebusa akwanso nanso onim se aye nti na aba aye o so ebese abusa akwanso ti amane bo de ehia eti ubo amane ne wia na de abusua soma ano no wasade ehun muaye abere abusua pani anade ote ayi paso se ahoho ayi hu wo mu yi ba wo mba aye se eja eno dane awadane ato ana okọ akura ne nti ne mu wo mu ba aye etinye bibia ne taachiri enti amane body enya asem a yedidi agoro enti akani so okọ unchi ne ebusa ana asenkran hampo na mu hia ne ebusa ase kwanso a aye ehu na amane bo ne bi ne sei watu kwa na waba de mi fire de enye bone jamu amunim mitu bata ne kuntu hwa ya ne nchi na ekro enu nti me yese me ba na maba abesra me nchi eti me ba mo nsra ti mu humi a bone bi anim wezu ntumi nka kwaku amwa agozu amangwa wezu ya eden ye no ye kan ya wadwa ntuma agu yi ye kan ya wawura ejale ho kopa aduane ye die yi abra ntumi mu amane esa na wanim ya agu yase se ye yi ase nso a ni ebusa ase ekwan so enka se ne kwanzo se yi na aba na maba da bi
me wo ho ne mete se eno nso da ya wansole wo kwa akura na ene na ne sa ade a na ese me ba na metie mu yi efse ya ate se na mete ye eti ese metie mu yi na me hunu ahoboa nso abusua ede eye enti oba na ebusa akwanso a etwa se oye dai utime bo amane etime ba na ma behwe de ye kan ye ne se eye no kora na ma hwe nso se de abusua si eboaboa won ho ede aye yie anase yetu ya namo enti ba me ba ensa na tie etwa se ihuna amanebo eti amanebo ya ade ye ho ye dai ehia ni nyina mu nso amanebo ni nyina mu no ye wo kasa ahodo bibire nso a akamfo ewe ye kasa mu asa abere ye chiachia no a enso eni ketekete kora kasa ni bi ne sen obehwe na obi ka asem bi titiriw ene wono me kasa radio so na kasa TV so no ya meta ate kasa bi se akwanya wo de ama me medawase wa akwanya wo de ama me sa akwanya no mitie bibiri na enya akwanya no ene ye kasa bone o na se de ewu sidi aka wasemafa akwanya yen kanesa se medase so wa mama akwanya na mo medase se wa mama kwan se me nkyere madwen medawase so wa mama kwan se me nso me nka bi ana se menya ade se eti nipa no na ama wo kwan eye kwan na ode ama wo nya akwanya na emum ubetimi ede akwanya na base no kureni akwanya base menka se ana menye se eno de eyitwi kasa papa akwanya aba na emu nipa no a woni ne di nkomo ana se ote wo nkyɛn na bi o ma akwan se kasa no ye nana se medase so wa mama akwanya se menkyere madwen dabi na emu akwanya mum na aba ede amawo ye hunu se de etwi kasa no ye besi aka no na ye kama ko twi kasa de pa ana kan kasa no de papa ye ti ase ne ye kan yi a etumi boa ye timi so kase openi due mante openi odue mante openi due mante sana amanfo ye de eka no nanso so no kure wo ne se openi due matenso mante fenso so ye dante mu o se openi due mante sana ye keke no saa wu na mo no kure ni se openi due mate nso mante enti ne eka ne saa ne mpanimfo adwene ho na tetefo akamfo ma ye hu ne ye ne se ede se wo hene sei sa asem sifia na ni tua pa se bi kura no a ahemfo ni bi kura na se wono me ba akonwa ne bi afiri mu ana wawu ana se bibi asi e wo man nim ana se na hemfi ana se ni kura woda no so hene no na so ni nyina mu no na ni tua se ya pagya mu no kwa emusie ya ana se ya pagya mu no ekọ ba bia emusie bia eye mo kire na so ni nyina mu no ye se atu nipa ahemfo na bi se atu nipa ne mpanimfo ye busua saa ohene kura na paninkuro ni firi mu no wo mu asa akọ ohene na so asa akọse na yie wa hia wonte ase ene ye friends opani due matenso mante manye de mante memfa bibi enya ahyenso de yema wo so ahu ni ensua bibi oman mu enche bia ye hunu se ye ma mpani dada bi ewu ye nyina papa JJ Rollins omampani akufu ado eti se wawu ne ntia kure nya ne se oyare ye nyina no omampani di mu akoten omani mu emwa ne de bo esen ke obenya ayaresa ena fofia ntoata ne adware abamu odi firi mu eti oma no ebo onyenye ema obi ate se mampani dada afiri mu ezo ni nyina mu yankohwe ananwumere meti wodi eti TV ho a menhwe a papai na busua pani efri voter region ene wonu ma won kran ene ne yere ene ne ma enyina bomu yu ye ko he a ye ko abankesie mu eye Jubilee House nya kwose mampani se former president yewu obebusa ho se adai na se wate dada ba bibia BBC fo nyina eka
edi enti na wose ye saa kwose na yi saa na tie opani due matenso mante yensan fa we nya adesua se bia ntokwa bi esi abontene kiti na we bo we na we yesi na ye he obo ne prosi ni bi twem ohwe dede no a no wa ba ba bia asem na ye de asie ebi wakura wotimi echi nipa ewo mu anase ohwe se bibia ba de betadi ene yesi o maintain law and order na afi we protect property and lives and property eno ene ya prosi for call mandate eti prosi ni ba onhwe me hwanya basabasa na odi yi atu yi ma asumdwe aba nanso ni nyina mu ntokwa ne siiye na na asankase ne siiye no enye wadwen se prosi ni no obebo fa aho ni nti wabo apresifu amane tie ni ye pa unya mo apresifu amane maten so mante no ho de firi ba prosi ni ba behwe se obe maintain law and order wode asumdwe ene ntotoye pa beba na afi wabo ajapade ni nipa ho ban akra ho ban saa na obeye yiwu na adwuma ne to atwa na emu wopese wonsem no kwa aba nwomemu a ne wusa prosifo wonsa asomu a etwa se wunya bereko police station ne yatwe nkrata ede to ho ne yatwere wano asem se ntokwa bi si brono we so ebere se ne siye enti abanfo anasa prosifo mumfa nhye emranim se ne siye eno na kire se why police case anasa wa lodge complain said ye yeka no wodi asem no akọ police station etu nyina baabi na ato ayampia o ne se asem ni si yakura prosifo ba ho etidie enti baabi debreta yes amfom so no bibia sie na bu se wabo prosifo amane ye oso ne se asem we die ya asem a ya asem dada prosifo okura nim daabi de ade ne hye no wamfa nhye wa afiri to enti opani due matenso mante sana ye kano afei yeta aka se ochiame a onnim asem ka osenana wasumu a eno nso so no efiri enye twi kasa papa ana kan kasa papa ye wo ochiame bi a no wo ho ya na efre no anim ochiame anim na ochiame anim no onde no ni su ne ba ne se so ono wo hene wa ahemfie oye chiame de na se wo ba ahemfie be kan asem a so wo hene ti wo bi ne de nya afi no obeye ntoaso ohene e ka ntoaso ohene a nipa na bo amane no na wo so wo sa aka amane bo no sa akere wo hene biu do no de yeso wo no te won de na asem wane se wote amane owura ne boye eti wo wie pe wo se na wasumu a ene ye kan se wo kyeame anim asem ka wo se na wasumu a enye se kyeame a onnim asenka enye akankasa papa enye twi kasa papa yensesa emfiri ho afei wobekọ dwumadie bi ase se ya aponto ana se yiedwo bi ase wobehwe na obisima bọ mensan wie etime kosere kwan na makọ na afei afa kasamu ni ananso ona bo baaye no ana se ononyamfo afiri ye baaye wabebọ ne nsan fefefe ama de wombia no waye awie enti wose osere kwan disemo anhu ne biewu a no wasere kwan abusunya ye nsere kwan ye sere nante ye nsua saade no nti ukodwumadie bi ase na apese ofiri ho a ofiri ho ntem a de wo mu anse mepese empanimfo ya ma odwumadie ase pese mesere nante kwan ye nyina nam so de obi ani obetimi de ama ho se wo nko afa na emum ye sere nante eti wo sere nante no a nipa no wote adwam no de obekan se kwan da fom kwa na da fom no opese odi wani wahu na ade wa 98 yaso eti de ye wo de aye nante na wo nante na nye kwan no a enti ye sere nante ye nsere kwan ye nhye no nso na no nso anye dai emmoa ye ye ta so ka se ni ote yante de ote ye hu asechire de ote yante de ote ye hu asechire eno nso so enye kasapa de wante ante ye de ote yeso hu asechire de wante ye de wante o ye de ote yeso wa hu asechire wo hu se de saa de sua no so sitie eti saa kasa wenum nyina ye kasa eda ya no a ye taaka ye ka no yo ne ye ko ye baabi ye ka no yo ne ye ko ne baabi nanso so dwumadie beboa ne nyina ye sua saa de ye na aboa yen na yate akankasa no asetitiru asante twi no
eni twi kasa ne pa di akoten Ghana ha no yate ase yi de wanti ante ye de ote yeso enhunu na sekere so ehunu eti ni nyina no beboa yen na afei akankasa no ye ka ya ka aka ne ye saa no nso wo kire wo bi a enye den na wo kire wo bi nso a emenipa no nso ye den etimi sua eme ye kama na awie peye if the kasa no aye ka ne de ye chiachi ansisi ni tirase ya ne nipa no wo ka ene de wo ka a kire no wo mu nyina no duka daya wo mu nyina no enti ase ye no ni ho esa ne senti na de ede nenemu a ne de nenemu a ne ye ko se ye kwa no na aye yo da bi ye nko ne sa so ohu ye nko ne sa enti ye nhye ne nso na mo waye na ye kan nyina nso akan ye wa amamre ene amane so ohu ne senti ye kasa ye ka ne ye bibia ye ntoma fira ya taade hye ye bibia na kasa kire yen eti afade mpo a wo fa no nso no so o ya kan ni a e kasa kire wo ebere mu de ye ya awrehosem ne se ubehia asantini ba kwawuni ba na ohwe na afade na wafa no a ba bia onam bia no enkire se sebe wo ya kan ni ba nso se afade nso so ema ye hunu nipa ba ye eti ni nyina ye nhye ne nso ne moaye na ye hunu afade ye wose ye de yefa ye ntoma fira ye fira ntoma a wo kasa kire yen empo so otumfuo obodwa na hemfo no obi afira ntoma so wahunu ebi anwe ntoma yin anase kentei we fira ne de dwaben hini fira ne de mampon hini fira ne de asokore mampon hini fira ne de onse ye wasante mampon ne ye wasokore mampon adwira hini fira ne de wo mu nyina efira ne aba dwumadie na se ya etwa so otumfuo wono ne ntoma obefira no eda nso wo mu nyina mu tihwe yie na ne mfira ntoma baako kontoma nso ayifira na kasa kire yen mpabo a yehye sa akamfo e kasa kire yen owura bi eyamfomsuo bi okodwumadie bi ase na afei ohen popro bi ba ase wono wayese me ameti hoyi no akɔhye sika mpaboa to ohene ni pie edwabo na sepe no tutu nani a se na asomfo nso ene wo mu ehwe ne so no etimi ahwe ayenhwemu ahunu saa de yi owura no ho na ebe woro ne mpaboa firi ne nase ne nasisi fom ene wo de ko ni fie wo be hye sika mpaboa am wo hene pon no mom abehye chaacha wana ahene ma eti amara enti akamfo ye wa amamre ene amane ene ye wo yenhyehyɛ bibire ya ye twenimpo a ye boyi e kasa kire yen adwuma ye masoto akamfo kasa kire yen yenu nyina aye ne ma ebesua na mbo oboso ye o ya ne nyina abeboa ame ye hunu siri sitie afi ya waregie eho adesua ho so ahu ya waregie eho hia pa ya yie yo eho hia pa dwumadi ahodo bibire ai wose ya akamfo yesua nyesa eduru ba bia ubetom utomu anu ani magu ase afi uhu ba bia wonfamfa nenso so onyankopon wanya mfomso so ma obeya akan ani o eti de wunim no sha ase so obesua na wusua atumi ayede aboa wo afi ye wa abebuo ene ye wo kasakoa ena akurapemfo eka kasa bi se abrome no eya atosem bibi wo ho a etimi de ye nwom na ode aya asenka enso na ode ye wo ka na ni nyina achi no ye wo soboobɔ zuahu ye wo soboobɔ nso ye dai wo ho ye no nso ye kasa ye taa ye dai eka ye wo soboobɔ nso ye dai wo ho ni nyina ya akamfo ye dai kasa ye dai ye ka enti ye wo sobo ebo ene ye sa wa akuti abɔ ye ni nyina ye siresi kanu sirebisi akanu ene be mu ohunu sede esi kanu fa na memfa bibi kakra emra emfa kasakoa ye ka kasakoa nyina ne se opani bi kasem akire kuo bi ana nipa bi na ompese obekɔ no pempen
ana obesisi de wo kan so dua me nipa ne hunu pote se wono no ye de wone no enti kasakoa bi a na ye mo nipa ne din ye mo din wom na ye mo ye de niema bi ne toto ho ye de ay kasakoa bebre no eye dwomoto odwomtuni na nampadu kasakoa bebre ode aye dwomoto wo hwe adwomtofo se adofo mo omu nyina black Chinese omu nyina omu nyomto nyina kasakoa machi dedem omu kasakoa ya omu de todwom pa bobo mu nyina efi se nia oka no obetimi de emmoa aye mfato ho a de aka ne kasa na so obedwene ho na ye wo no wo ka kire wo bi di se pani be ka se kwabra ne ye mo ne bede obi kasakoa obi de beye abebuo kas ayi kwabra ne ye mo ne bede wo pa kire ne se ebi ye tufu a untie enti wonde ye gya wo pa ma wo de obese wo ye bia ye dai ye ne si wo yi a wa wo jejereje afi wo betimi ahya aboa no amwa konsuo no enso ntimi nhye ne mo onum suo no ye de ye pa kira ne se ye kakaka ne wanti a ye ntimi nhye wo kati nhwie ngu mu se kyenkyena atwa se wo ye so ti kasakoa no ede emetwi kasa ye de so metwi kasa aye de se de be ya wo ka wo behu sampa pani ene ye kasa na de wo kasa eso wo kasa wo nimdie mu eni nhunumu mu abebuo de me na ekure nka nchura abebuo bibiri so ahu abebuo bibiri na ede ewo ho ya ye nyina ye nim de ade ye hye no amfa nche we firi to etia ni tie nka nchira sa bontin so fo mefa nkodi edu amanfo so ane aka ya mo so ahu ni nyina eye abebu semo ye de wo ni nyina beka ye kasa ho amane ye de nokure ni se obi kasa no de abebu ebemu a ya na de pa ebi onso sa abrome na meka ye na ya atosem no eno nso so makasa eye de na eno nso so no eye eniema bi a ye nipa bi eniema bi nipa no beka otumi de ye nwomto otumi de kenkan nsem bi a ota kafa ono aho na nso so wanhwe awu se yo ono a ebi onso a otumi de ye bibi ekasa efa bibi ho na afi adane ya adwenkyere ye ko ho we no opa kyereo na twi kasa eta aka na ejakoro jamade bi ni nyina ye niema ye de na nipa na abrome bo eye ne de pa Samson Bible mu Samson ohwe Judges no a Judges nwoma anase atemuo nwoma no aya ata kogenkan etidunan ne nkyiro so oba edunan hoko edumiensan kodunan ho Samson eya abrome bi o ka asem bi ema oba na owade no eni nipa na atwa hia ante ase omu seche ya no mu ante ase abrome ne atosem ne bi no na Samson kafa no ho se obi a wodidie bia na obenya aduane afiri ne mu na emom ahoodin mu na adokodoko de afiri ba ahoodin mu na ade ye de firi ba enti kuro no Filistifo no mu ante ase asem be na owura yi kan Samson wo ka de yi no mu ni nso wo ka afa ne ho se mo ani betimi age ya na nso so owura na ne te won de ana wo ka se de wo yo hoodinfo kese tutu mu tan wontimi ni ne so afi nipa abromebo ono nso ya ade ana sa atosem nso ye bie ya eye kama pa ya yesua no nso beboa eye Paul ni nyina ye eyi o Bible mu asem ye bi o Bible mu asem ye bi wo hwe Korintofo ngoma etosumie ni etidumie Paul so ya atosem bi wo so wo wura bi so wo honam o so oni honam o onde wonim na emu sa wo wura no wo bia eye third heaven so da so tiase o won tiase o nim so sa wo wura no wo third heaven de etoso bio wo so wo honam o ni honam o medie minim o no wura no e wo paradiso eye paradise enso Paul kafa no ho kire se adwuma na wo ye ni nyina wonim ba bia wadu dada se on de wo wuna anase onyankopon to nsafre no a obekọ heaven hobi ene biye se paradiso bi wo ho a won so we de obekọ ho ni nyina ye kasa ne ma bi a ye de yedai ye de kasa e ba kan kasa mu ni nyina kekan kasa ho a ye sua ne yi a ebeboa ye mpa adofo enti dwumadi we de adesua ma papa ne wom
ti we die yatete ani kakra ye bi komu pa amwo hu afei me kan se sobo na afei akuti abo saa ne ma mienu yi brachire nkwanta dem akuti abo no eye se obi ka asem atwiwo nanso wo mo wodi akuti abo kososo a na edene efse ko empanini mu a anase yesi yedi asem na onhwe a wanim begu ase efse wo mo wodi ni akuti abo no otimi na no ka otimi so de ye nwomto mi pegya dwum bi na nipa obo onwom na mo onye na adwen se me se ne nwom na ye akuti adwum nanso so me ka de yesi asem so adwum bi yetimi de ye akuti adwum se enkane no na misoniema eniema bocho enkane no na misoniema eniema kuntan nanso Yesu ageme Yesu yasuyeme ohun eye adwuma nipa no wo obodwum wanka so de ebo akutia nanso obi betimi afa adwum no de abo akutia edi bi ge mega se bia be ma bia one ne tena ya aware na anye yie ana oba bi one tena ya aware na anye yie na afei obehunu oba no na bia ono ne niema aye yie ne yi na afei wa hya ase enkane na de obechi ahia na no aye no akutia bo no opeso kuro betimi atwa nwom preko pe bia be ma bi wo ho a ono oboro ne yere we say wa create dwom oba bia na be ma bia bodwom bi kura compound house na mote di ano papa wo pre nyina no oka bema woboro wobade mi mpebi ehunu bema woboro wobade mi mpebi ehunu wa wo hye dem onu ntim meso santo kwa eso nko na so unim se ye wa ko oboro ba ti yenum nyina no eye akuti abo ye fa kwan bia so bo akuti abo de me nka so obi ansua na ya na ye nua mo ma no ene ta abo akuti pa na akuti abo soso e kan kasa ho ya ni nyina no etwa se yehu siresitie so ahu na sobo bone de sobo bone te se ebi ayie bi ato obi ana bi ato adamfo bi no wo hwese nka abeba so wa ama enti otimi eyi watan ka wanim sa wo pa no aye mi se wa anya ade kora ade a waye mi de ye me ya maame we ya wo wu pa wa busuan mu wa ama wa anya ade in fact wa anya ade na wuo de eda mansan ko mu enti waye ne saa no yo kina bi ebi tuwa yenso anhwe ane ye de saa ye de atu ya oka eti sobo obono no ena akuti abo ni nyina ya kan adesua ne akan kasa abusua bibi biara ehya ase a ewo na wieye enne ede edi nka ne mahie yi mede ne dwumade ne esi ha na efiada ye bese ahia na ehia ye be piepie nsemu bebre na adwumaku ekura de wo ma yen wadwen se dwumade yi ede wo makoma so ti bedu baabi no ne ye ne moroso kura ayenko ye se ebia na otwe bia na ohia me baako dabi eti hye ne nso na mo waye ti dwumade no na wieyem na me ye de asie no na de aka ne doso ye bekoso asiesie ye ho na asa ahia me bi obesua de bebre ewo akan kasa amamre ne amane medical ka tso nyema bebre ho e wo se ye de yesua ti ne de di nkai woni kwaku afrie ene ahia anase ehia ye ewo atu ahene TV so ene atu ahene TV Plus so mesrew bomodin subscribe ne bio nso ma wo comment ne ye de mra na share nso so fama afoforo ye ka share wo twi mu a chiche papa mu fama nipa bia adofo bia papa mu ma adofo bia ne bomodin so se da bia da o ma wa bamu mu e wa atu ahene TV Plus and TV channel so because it be so ye wo ade a e fata e ba wa kwem programs a wo bebre e na e de ekoso na yenso ye beboa ama ye hunu ya na muntu ye wose ye de ye tu e bi said wo twasa onim se na chi ye de achia na nipa nso so e te se bolejo a wo deja so wankusa no a oye de wo hye ye nhwe e mensei e ya chemfo kasa said ye nyina anim wo hwe screen ni so a hwe ase ye kwa numbers na e koba ni nyina me pa chew eye ye telephone number e wo se wonso obuwa bi na madwumadie etimi fa ne ntoma pefra de anya kura nse dwumadie bi se wani beje ho na afei ye hwe dwumadie na ye hunu awurade ma ne mpare ye na ni nyina mu nso mo a
ebeboa ene yetumi agina usika wa hoɔden wonkonanhye ubibia no ye gino awa watu enti yesere wa hopese oso dwumadie yasene ema akan amamre ne amane yatete sem no etimi koso yesere wo telephone number ene etwagu o screen asene bomoden de boa na yentumi nyede entumpon ebi nso a na me kwaku afiri yie akokwa mpani nsem ebi ana opemi amadi dwumadie bi amawo se ya asori mu se ye dwumadie bia a opese me bemu bie na yede ani onyam beboa me nso me telephone number ni 059 199 7321 eno yem personal number 059 199 7321 ena WhatsApp line ene me main number so ma use a chepa eno so 0244 59 2079 0244 59 2079 mesrawo somubi na yenko wonsom oni nipa medamase yebesa ahia bio onyankopon hira mo pa ya to di se wonsom di asechira ne se enye nipa ba akofo adwuma eye dom obi ade ne moa ne nsa ne bibi owo e de abeboa ne yetumi ede akoye nim wonsom na woni bibi eye me kwaku afiriye ena me di dwumadie ho kyea me ne senti proud of wo asechire wo mu ane se ya kan kasa no ya tutu na jeje mu ena amamre ne amane enso a ye sinitira se to ho na niam bebiri koso a emfata na woni machimfo kasa wo se yenhwe mensei ti yenhwe mensei ti dwumadie beboa me nyina suade yetime ede akọ animu na ye nhyira ma ye nyina be dwumadie abebusie mom atose mom ena kasa ko anso ye de ewo mu ti bem wani age niam be wie peye dwumadie de bia na be ye nhyira de ama na wonim ye wo mu ni efiada ebe na efiase ye no onuma pa omiti aduasa ekono nsia pa omiti aduasa hia me watu ya hiti bi so na ni nyina mu yesi yenkoto adurumra ni nyina ne haban ya tu ahuru ni senti yentumi ni dwumadie bi se ya emwa mfiri baabi ma ti so wo ama no ne so wo Ghana ha tokuro baabi mu a wo hye no mu anso betuma so yasene ama yetuma kwa anim na ni gisema wo mu se me yempa ebofo mpanifo wo dwumadie mu nyina so yempa ebofo ti ye bebom pa ye mu adwatonde ne wabrabo aye nhyira ya wo hu kura se wo boa ye tu ahuru eninti bomode ne boa na dwumadie se ho pese wo boa hwe telephone number yi na me bobo ama me sro patuti yo wo bi enso aketewa bi enso ane fa so asene ne enko ye ni 059 40 44 472 me kabi a kire se de be ya wo 059 40 44 472 hwe boa ne be ye nhyira